Se woye abrantie anase ababaawa mepɛ sɛ wobɛhwɛ sene wei na wafa aba bi afiri mu. Ɛyɛ ade a edi mmrantie no ne mmabaawa no nya paa. Charlie boy, I bet you more. Charlie, you wanna send him 200 cedis? Boy, me pese me bisa wasem. Ade, Joanna na open anasa wo mpe no. Boy pa. Grace wo ma obo Joanna, me Joanna heden. Oni ni sike bi na me JD o. Me mpe no. Hwe, ma me ka asem nkyerɛ wo. Ade a wo ye bema anasa wo ye guy a we siso a manye bi da. Se wo mpe obi na obegi ne sike di. Oba bia obesene ne kunu sika anasa ne boy sika no. Sa oba no open boy no anasa ne kunu no. What you say? Nse onim se wo mpe na men gine sekendi. Enti sa na so behu akire se wo mpe na owro no ho atwe ne to ase. Asem obeka bia de wachi. Ebi se wan ye sampo na bebi onam bia oye ho. Bone no me ni nyina de wachi. What you say? Nti se wonim se wo mpe na men gine sekendi. Charlie, en me do aka asem pa o. Me Joanna de me mpe no. Di sike bi na me JD. Me mpe no. Ode waka mate, me send ni sika man back. Why? Send man no. I was send man because enye. So yes, I won't quite short. Mate, ode mate. Me send ni sika man back. Send man no na twe won fi sade no so. Mate. Today me da so say uti me ma me say futu. Mate. Tini bibi ani a. Mate. Sure. Adofo a wo hwe me. Se wo ye abranti a wo hwe video we a. Ai, me nya sade ni bi da. Se wompe obi na obegi ne sika di. Mesrew, se wo ye sade na wonkwa short. Fi se oba bi oba sade bia no, opanipa no anase odonipa no. Nti se wo ndo no na wo wadwene se wo di ne sika bra, wonkwa short. Nti mesrew, se wonim se wo ye sade we bia, jai na twu wo fi wo. Ensa obewu abra wo mbrɛ den enso ye. Makraw.